Yada say yamo akwa babiem Adom TV Badwam na uguso hye no yada somre ene wadaje awode amaye misro prevention of burns no tie ni you also all sanitizer ye onwa possible ene tese Ghana no obi num ayi se ediwema kerosene num ne ade enti se sanitizer wo ye beye because sanitizer wo de ka wo na wo ben eja say eja ebeba ti asramani die mu a ja hye ne doso momientie ne nyina ye moye ho ban ye da sepa so oje bre ehweye Fred dog number no was 0244867068 say wo yare nko ade a ofre no a obejo so ene ya we mamisa na mo asibiem ebia na afi na wo de wafidie no ato ha se de enura ma wo da no moye ma ne ye fe no nyame nkoso enhira mu nyina baako medamwase dawase the whole month na ye meda nti nyame nhira mu nyina na onya mo kese kusise mo ye kese bre no so birthday celebrant no so ye beka ti nyame nhira mu na no pay de givers Herbal Center ba ebeboa ye ni edi nkomo nuro no ahodo ewo adwama so ne ye ewe nipadua mu se be ya wonso betu ho anomo okope bia no na mo ahoden ba ya kai national so se nsuo de obenom ma se Mr. Bia ensu esum no ho no na matu chama no ho imagine koso anom onum nsuo pa mse wow enefu o ka che o mu mfi num nsuo bo hu se de bia ho den to bia no nsuo ai eme na menchia we Major Bia na bibia boko yesu adom atadi de dani mu ye fe o ye dwum tu ni dada na ze we kasa tenten adwuma ya tu we kasa tenten adwuma I'm going to say April 4 Sika 4 April 4 art 4 April 4 so ho fe pa and April ne dey me am tie nso me na mtwa to 30th April oh wow na Dr. Cosby prophet na asafo ni producer no so any birthday and then was na me birthday and also birthday and adidi mo chia me kwa me nom sam ya o de kasa ne kasa bo a chese Ebri say ya nwo April dia ya mo ya kan na hye ngofo pa so April 4 okrom nya me nhira mu nyina bre no so amode man ya ebe cancel ti in advance enkomamo enkomo yo nti me pa o chao say wani gusu a wo hwe Adom TV dia nsuo na hyase egugu nsuo no gugu saa no nso ye ya ye ni empotamu ni no nkofo bi a ye no omo tenetena me abie no omo ye border omo mfa nkosum na so nkotogu omo atugu gatam krum ene montene so nti omo so ayi o machine no omo apia gu gata no te se ebia sa gata no ho na yesum na no a nti ba na saa no a na pae moa pa wo mo ene ntontom nyame ayo wadom ebia adwuma ma oka na wo so atitu ba wo mu anya sika toka wo to oka ne wie ye no ties no aya wo de hya ase no a maka no timi ekoro ebia na are ayedada utu ana de ato da na chi ho no mu afu ehofu ye no ensuo to ye na akotata time no ekotata mu sa nso a de eba no se epae ntontom se pae ntontom no ahwa na bewe no enya nkrama na ofi ona ntontom kowe wo mu eye nipa sanze moja no a enka ayi ntontom ni hia no enya nkrama de eye wu nipa de no hia obetwe de ni firi mu a no de yade de no de abrew sort ya say plasmodium parasite ene wo de bre wo enti yempotemu no ebetimi anka da bia ye ni honi ensuo nani wo fom enti toa na ebegusu ato a ensuo nzo to ne gu fom na fom ye mre eye fertile de ye ne se nuaba ne ade ni nua no a enwura na wa asase ne mu no eno ne piepie ba eno nso no se ho ye fibro so a na apai ntonton mesrew ebia wo de wonti bi da se ye se wo fichiri fu ado ne so watena ho ama wo fichiri na fu ama pai emoa sampai reptiles emoa wo mka wo abewu wo woni ade bi nyenya nche ne ade ama amewe wantontom de obepae no wo na tifie wo ba abewu tontom ne wewo a na eba ne saa yade ene ba betena so na ntontom ne yese wo mba ti se numu o saahe na ba ku bi wo mu a won de nani ede ne pa won nsuro nipa won se ntontom bi wo kurom ha waye ti se tuntum bi so wo ka won saa no se ya obetene wo na no wo mo a ntontom ni bi aka wo da no
wo metimi a kire bi on mo ye hoya bi madam fu bi a na me ni ngoze na me de me chekire ntontom wo mposo eno ne etua me ho ka na omu nhunu entontom kro na ode malaria bansanse species na dọọso ene we beba ochina we beba da bia behunu ntontom foforo ya wo mo wi ni papa anti no wo chekire ntontom ato ama ansa na akwa me atua ne ho ka obi adwuma na ono nso eye no na nso fibra givers yenu ahodo no eba ye no saa haw ni nyina esote endiza ntontom akawo ama edi na anu na miensa bonsa afi waye bohu awodew utiri pa wo kasa kora se enyeyi wo katre ma edu anu mi aye dududu wo nante a enyeyi na oyam haw na jese awo wo mpa nso ne mfifire tew wo ye ohwe a enyeyi a malaria na ahase mesel uhia givers Herbal mistredre bi sei na ete entontom eda ho sei enti mesrew so ntimi ni ufie ni ntimi nsiesie ugatesi mu a entontom na baba abayo de omo wi ya me ya de ne from anopheles mosquitoes nye de be di ankasa tentene sasa na de beba anopheles mosquitoes wa anofia bi entontom ma okawa or the plasmodium parasite ene ko nipadua no mo ekonso ekwa attack immune system no attack immune system no a na fa ya de na hyase na eda no ho adi ti awo sha ase se de wo kan wa no kan boso na aduane si wanim kura wuntimi ndi enti ba na side draw wi ene beboa wo ye ton drugstore pharmacy shop ne chemical shop edro ndi the givers about Mr. say na tie ye de ha ma hodo nim tree aka ho aye ye de akutukankan so aye unse eyi se awo sha ase de wa na che se umoja no ada umoja no ntimi entene mfanti no emu yie enti ne ye de akutukankan aka ho akutukankan na boa enna ni moja bi e woni padua no emu enti uguso awo no benum to ba ko bewie benum to mienu bewie no bonse asiesie ofifre be sha ase atew ba ko no ko abenum no bonse a sha ase na eye adwuma edre ya ton drugstore ne pharmacy shop chemical shop bia benye bia to fe was 0543 222470 say ena etie edre we anso boa ma fichiri komo omo moja ne mayi no etimi nane no ema eba emoja na amayi a edumre bia etimba mienu miensa na odwene se wo pad ne ho ato no na pad kura ne bo den ena de ndia obekasa bebire nso nyame so ya hunu ni nyame nyansa mu no wonim de nti a edu sa bre no na sa akoda bia ma ameda wodie no emu wa awaye na eda ne moja sufi na besene kro wode ndia ya na wokoto pad na wode ahye wo no na ehaw nti kakra bi ba wodwene se waye okay de ebobo ano na de anidane bebrewo anidane nso ye wo mienu ye oba ne bema se wa hwe yi a bema ne betena wo so abebre pa wunyinsan a oba beda akoda no so oba wo akoda na deformities bebiri mesrew mentra mo sa wo hawi enteto eduru bra wo kofikyira wo ba na wo teso ye dede mo obi ate se de nkofo alert ba wo mfo so bosom ya katua ba no wo mani age no wo de obeye dede ma obi ahunu se sa alert no eye o fikyira wo kro mesrew no give us about mister ebeboa ebema moja ni nyina aba de ekam ni nyina ebe wuro ni nyina aba besene akọ ye ton drugstore pharmacy shop and a chemical shop ubenya bia to ho no na typhoid fever so tete nkofo say you bida bia meka se aduane ya se de ede no ba ko bi kokko bi wachira ha obeduro ni pegu hu no eho gata so nesie wo mo edi wache papa okuru mo obekire o se wache ede no ogata so wọ́n wo de wo a wo hwe mi bia woni masama American ya mo a ede jollof ede ayi check ya amanfo obusue gata so na wo ehwa na mo ton no na ya tie na hye no so na hunu se efu adaka nso ne bo de ne se ne malaria duro wo ya me ton yi efu adaka ne bo de ne ese ne give us about message nti memfa ni agro me so ko ne kotobi typhoid fever ase betu jaundice ase betu emoja edu mo afisa ne ntimi nya dwuma ye ni nyina betu ya ton drugstore pharmacy shop and chemical shop for 0543 222470 so wo ho ya be ma wo ya oba usisi yade enko da bi etew so okoto a wontimi mfa de e wo fom da bi a okon ayeyiri ncheyi wonam a wonante akura wontimi nko a wonem na aisa wototo na tuguti se ayi papa bi anu oyi kuromu saa no wonante ne mo de wo firimu so mesrawo kopesa adre bi na tonom ye fe no give us cool capsules ebeboa enuane ahodo a wodie nu ntimi digest ye sansa fiber enimu no eno ena edane amaman dodo aya na etete wo wonu maduro we bi ebeboa atu sisi yade no ase afiri eno nso sei na tiem obaema a waso ne sisi eda ho sei ya kopebito ye ton drugstore ne pharmacy shop chemical shop ya benya biato enti uto amesro se de yesenom no bomade ananom ne sa afama ye na emoa wo
edumre bi abonsa wo yam timi dwa wo sa nuane a wadie no wo bofuro no entimi antwetwe nuane no eye amfa mfiri ye de wudi ye no ahode ewomuo ana ne nsuo ni moja enti bonsa na etutu bofuro no mu on tawo no a wo mmoa bi yam wo ni ye nipa nso bi om na twetwe aduane mu ahode na echema nipadua no akoya nyina edane moja dane nsuo dane ahode enso de ne de esanse nuane a wudi ye no fruit bi ani fiber bi ani mo na etesa nkate a wode agu afidi a ye yama buro wo mu no na eba boko no saa na eba na saa ukodu ananso a ete saa da nso na eba na ayese aduane na monipadua mu a ete te da bia no aye bohu odume bia wona no kra se ni oje so do na na pempem watimi tia dado aso kra wo nte ompa bo watimi wuro na anam na ayese stroke a chew won saa no timi yawo ya ekeka wo di twitwiri fom saa ansa na watimi atese bibi wo hono konom adrebi give us school capsules abeboa ebeyi ntini mu fi nyina ama moja nsuo ene ahode eboa nipadua ma etumpon no etimi aba na aba abeboa ye ton drugstore ene pharmacy shop nyina na MMA we nso ene bedi wakagire mu na awotwe no eko na wie ye no we ye frɛ ne P capsules P ni gina de ma power wonso obi amu blow da ho nya so de ba abehwew na emom empamu agudie mu ahode enwo asam no woka nti aduro mienu we give us school capsules ne P capsules ye num ni mienu nyina bom Food and Drugs Authority age atom enti ba bi ye ton no bi abenya bi ato ewo ho no bo wa ne be ma no ahode no enimo entimi nyina so sima mienu kora na ye frɛ 2 minute man eye nim guase 2 minute man ne de ehadwene amanfo enam so ma wo mo aduane a wo ma no asifie no nkofo na edi nanadwo nkofo wo mo efro ka akwadwuma na nkofo abafie ba abedidi na bibia ye fine na wo de oba ye de twotwotwo saa wo hia saa adure bi wodura sen ne ye tai na de wafusu no ye furugu no a wahya ne ye wo hwu no ane bo den no de kira eye na so timi bo adwuma wo fie aya na ye oba ma no ahwenke aye ketekete a no maduro we bi na ye afa ne me yenu nyina bom sei give us school capsules ni P capsules yanum ni mienu nyina bom me say Food and Drugs Authority agiatum enti freyen 0543 222470 yaton ba bi eton no bia okona akoto wi afreyen ne nkire wo sede obesifa anom no ya na meka se enya aphrodisiac ya wo nom ne ne no ahwe animu se e ma asode na ya adwuma nkakra ebeyi nipadua no mu fintinum nyina beda ho na wensu atimi afakiri na aya adwuma sede se ne fata frɛ wo 0543 222470 na ye fa nkrofo nso adwuma enti se okita license C ene abava akwanya aba beda ho e de amaw akwanya aba beda ho de amaw na doctor say kwan ba ko fa so ene sesebe wadwene ye adwuma so ohunu so obi apake ne ka wo mfa nkobom wo down ho ba wachi na se ka wachi akwan ba fa so na ebi a wo nso na mo ba mu adwene ye adwuma hwe wani so dwe na o mfa ka nkobo enipa bia eno nso no opportunity no e wo ho e de maw enti mesre wa afre 0543 222470 ofra beje ofeso na afi yafa adwuma sanse enei enkofo omo ye adwuma no kra mpo se ekom ede won ohina ote apakan mu ese kasa awo no na wa na mfomo me se ofre se ya niam adwuma enye o license no eye C+ ekwa obenya adwuma 0543 222470 yankopon enkan nyina yo yada se give us Herbal Center na yete wormo enka no kopodi SCA na entumi emo adwuma no so opportunity nini okope bi SCA na wa mo bia so bo yankomra no foforo nso ho ye ba ye beto aso